Yɛba a ɔbaa ha naano IBJ ne video no ayɛ ready. Pamokyɛ ɔmo fa ntom ma yɛn. Ɛyɛ nii baa. Akyem Fasante Akyempono ho. Oh, kɔnɔngo. Oh, pɔre na wo nua ba o. Ɛne ɛnɛ deɛ wagye ahia. Na wote Kumase. Mpakyɛ. Wo ne wo maame. Mpakyɛ. Ɛne wo papa. Mpakyɛ me fada ne fada wɔ Accra. Na wonkɔ school? Mpakyɛ meyɛ student ɛwɔ Dwaso. School bɛn? Mpakyɛ ɛyɛ afo na mekɔ nursing. To astarte? Mpakyɛ. Woawura mu? Mpakyɛ mewura mu na mede akɔ akɔwo yi. Ah! Yee! Ɛyɛ a mo ha dwen but nka akyi wate? Mpakyɛ. Wobɛkɔ wobɛtoa so. Wo sɛ wohyia a baa ni bɛn yi wɔ he? Ni a wɔde bɛn yi. Dompa Wohyia labon. Bebe, wo maame ani abere o. Tu hyia no no na ɔde pasɛm to w'anim. Mpakyɛ. Ɛna ɛyɛ dɛn? Na mepene so. Baa mene ne have sex no. Ɛna meyɛ asɛ meyare meyare na meyɛ nti ɛma sɛ Wohyia no ne di nsa na woma ne de akɔ wɔ mu ama wo. Hele hele na ma fi mu kɔ. Ah. Kama. Bɔkɔɔ, my lady bɔkɔɔ. Hey, IBJ mo. Wohyia maa no a 1 week no ano ɔmo de ama mo awuo mu ama wo. Kama. Hey, Abigail mo mo yɛ nneɛma o. Wohyia no 1 week. Mpakyɛ. Ɛna wo maa ne di kɔ wɔ mu. Mpakyɛ. Adɛn nti a na apɛ no boro so. Anaa wɔde wo pie me maa wo sika. Mpakyɛ ɛyɛ na yɛ pie li. Wo pie kɔɔ he? Mpakyɛ like sport bi. Ah, nti boy no twa kakra wonom nom. Mpakyɛ dɛbi. Na deɛ na amokɔ nom. Na wɔn mo yɛkɔtena adɔnsi mu ne mɔt bi na yɛanom Na ne sɔre. wɔnhye wi nso. Mpakyɛ dɛbi. Na na da amokɔ dɛm mu no wo maame deɛ ha deɛ wo ba nneɛma nyinaa bibusa no tutorials no ɛno na mede yɛ me judgment no na mehunu asɛm no da amokɔ dɛm mu di kaa no yee Jenny mase no na tɔpɛ mu ɔhye yɛsere. Abusua yame ho akɔ aba. Jennifer te sɛn? Wo ho yɛ? Mpakyɛ adom. Wode asɛm abɛda yɛn yɛayɛ akyerɛ nhwehwɛmu kakra. Mpakyɛ. Na mepɛ sɛ mebusa wo asɛm no yɛpɛ mu nokorɛ. Mpakyɛ. Wo mma yɛ sɛn? Mpakyɛ mewɔ ba baako, abaayewa baako, baa ne fada ni a asa awareɛ no. Abusuafoɔ ampɛ so nti asɛ mma da na wagye akora na wɔhwɛ no nti akora. Wo mma mmienu anaa baako? Mpakyɛ baako. Baako yɛ boy na ne wo yɛ no. Ɛyɛ na ba no ma a ɔka me ho ɛwɔ hɔ no. Ti wokura nkora mmienu. Ba mpakyɛ we ka wɔn. Wabaayewa no mfie sɛn? Mpakyɛ 6 years. Ti ɛno nya sɛn na wo yi? Mpakyɛ. Wo wɔ no na how many years? Mpakyɛ no me wo na mo 18 years. Ei. No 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 saa bɛrima no wɛn. Mpakyɛ sɛ wɔtu kwan kakra. Wahu ade a yɛyɛ no nokorɛ ɛna yɛpɛ Jenny. Wonyinsɛn mu di kɔma polisi ni bi. Na ɔka sɛ ɛwɔ nye. Mpakyɛ de mafa nkɔma polisi ni bia. Wamfa nkɔ bɛrima bi ahɔ ansa na mode kɔma ni ba. Mpakyɛ de bi. Woyɛ sure? Mpakyɛ. Yɛnkɔ ahoma ne so. Ni ba gyina so. Hello ni. Hello. Ni ɛte sɛn? Ɔbaade ade no ho ɔden. Yɛde Awurade ase. Ɛna no ababaawa bi de n'asɛm abɛdan me. Si yɛfrɛ no Jennifer. Ɔne wawo. Wonyim no no a ɔka so ma ne 20 million so ɔmfa nkɔ yi a. Wanyi a ɔde totɔ ne ho nneɛma wie no. Wɔwo wie no ano no yɛ onim baabi a wote. Onim baabi a woyɛ adwuma. It's like asɛ wadwane ɔne ne ba. Na yɛyɛ akyerɛ nhwehwɛmu no nsɛm bebree epiepie. Mepaakyɛw gyina baabi yie ma yɛn. Ah, network nsɛrɛ ni hɔ bebree nti. Aha, yɛn nsɛm bebree piepie. Ɛdeɛ ne ɛwɔ mu fa wo ne akɔla yɛ awoɔ ne ne nyinsɛm. Good afternoon, Jim. Yo, yɛagye wo so. Somewhere around last year, July. July 27, that's what I was. We quite a bit in home. So now I just saw July. Aye. July, no, when you see I didn't come on. Roughly that's a day 2-3 weeks. Another 2. That's yeah, I see August 1. There 1 month time or so. Ne nso ɔbɛbɛ ndɛ nso na ayɛ sɛ ɔwɔ ne maa na nso ɔ mate te sɛ wobɛyɛ dɛn na ɔso ɔno kɔ ɔkɔ sukuu ɔyɛ nɛɛse ni na ɔde sɛ gya ato sɛ ne ɛna m sɛ o saa na waka no saa deɛ mekora m so ɔba a ɔsaa afra m so mesɛ na ɛsɛ aka saa na waka deɛ bɛdi ho dwuma ɛna ɔso yɛ nti ɔmu wɔ hɔ a na ɔba ɔsɛ mayi ankɔ ma me sika dɛn dɛn sɛ ɔno ka no ho yɛ Ɔka kyerɛ wo sɛ mepakyɛ ɔni nya abotrɛ, ɔka kyerɛ wo sɛ wayi nyinsɛn no ankɔ. Bɛɛbi ɔso ɔtɔ aduro no ma ɛnkɔ so ɔso ɛnɛ asisi ɔno ma aduro a ɛnkɔ ase dɛn. Yo. Nti ɔwɔ hɔ a na ɔba ɔno asa ne kasa ayɛ deɛ ɔwɔ hɔ ne kasa so abufuo aka nti sɛ deɛ ɔbaa na mesɛ de abufuo sɛ na obi akɔ ne baabi nti ɔwɔ mu a ɔwɔ hɔ a ɔbɛyi ɔwɔ hɔ a ɔnyi ɔwɔ hɔ a ɔbɛyi ɔwɔ hɔ a ɔnyi ne na ɛnu sɛ August deɛ nti bɛyɛ November mu hɔ nom no ɛna ɔyɛ sɛ afei deɛ ɔbɛyi na mo sɛ ayɔ ɔbɛyi sɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔ sukuu na sɛ mo sɛ ɔyɛ ɛdɛ mpɛ deɛ ɔnye mate nti ɔno before then no ɔbɛka no sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɛɛ nyi sɛ ɔbɛhyɛ me deɛ me sɛ me nyi baa ɛsiane sɛ ɔde ahyɛ me ne nti. Ɔde ahyɛ wo ne deɛ asɛm ɛdeɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔde ahyɛ wo. Ɔno ka kyerɛ me sɛ nyi sɛ ne ɛna bɛyɛ 5 months abɛn ne so tam kɔ ehyia. Ɔse nyinsɛn no adi 5 months na saa ta na ne na tena ne mo anya sɛn? Ɔsɛ mo kɛ ne yɛ bɛyɛ 3 months mu ɔkora no. Enti no mepaakyɛw ni wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo ba anaa? Ma menka me de ne yɛ anaa? Ɛberɛ no nti baabi a sɛ wode asɛm no asɛ wodi agorɔ bi sɛ yɛso yɛde seriousness yɛde yɛ adwuma. Bɛyɛ November mu hɔ nom no ɔna ɔba asafo de wakɔ yi ɛno na ɔna adamfo fi frɛ me sɛ ɔno yɛ nurse ni a ɔbɛyɛ operation no ɛyɛ akwadaa no ɛna mda ok ɛde ama se ɛna ɔmo de kan agye 10 million sɛ ɔmo de bɛyɛ ɔyɛ akwadaa no. Ɔmo gye me Friday, Saturday mu ɔsan frɛ me sɛ ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ akwadaa no nsaafo ɛmmoa 10 million nso nti nipa 15 million ɛna nam so sisi ɛyɛ mi ni bi nti ɔmo nyama na edu gada na mede soso ɔsan 25 minutes ɛna ɔmo si yie na ɔmo gye nti ne gye wada no girl na ɔfɛ na danfo no ɛyɛ nurse ne sua wɔ ɔpoto gya ɔgye sika no ɛdi ade tia mo fɛn mi sɛ ɛn nyinsɛn ɛna ɔmo ntumi nyi mu na ɛnyi. Nie nyinsɛn si eyi yɛ o yɛnyi o ɛba nyɛ pie mu ɛba ne pie mu no wosusu sɛ ɛnyɛ wo ba anaa? Ɔsɔ ɛn. Ɛdeɛ ntia? Me hyia August me hyia. Last year August? Last year August. Ɛna ɔwɔ daba yi? Ɔno ka ɔno ne maame frɛ no ɔsɛ time aso ama na wo somewhere around December ending mu ɔsɛ January first mu baabi. Eti wo wadwene mu wosusu sɛ bosome sɛn na ɔde abɛhyɛ wo no? Me deɛ ka me ne hyia nka bɛyɛ 5 months na ɔde awo no. Wo ne ne hyia 5 months mu na ɔde awo yi? Na wɔn de ka de nyinsɛn ne kɔma a obi anaa? Sɛ ɔmaame mo frɛ me a meyɛ sɛ meka sɛ mekyiri ma wo so ma menkyiri me November na ɛyɛ saa de nsa no bɛwieɛ no ɛna me se sɛ ɔtenten akyɛn ɔsɛ sɛ ɛno deɛ adeɛ de kotwa scan na sɛ ɛfiri ɛyɛ saa August ne bɛ November no a mɛgye maa adeɛ. Saa. Ɛna ɔse yi ɔte nti sɛ ɛkotwa scan no bɔ 4 months koraa memfa me ho nti ɔbɛsɛ de sika bɛma me a nadamfo no a ɔkɔfa no ɔde aso no ti ho adanse mekotwa scan no wɔ Samsiawa so nso a wɔwɔ mekotwa scan no a 7 months 2 weeks na maame baayɛ ne sɛ metumi ɛmmoa. Wokɔtwa scan ɛyɛ 7 months 2 weeks? Ɛyɛ November last. Na saa tam no ne tena ne mo anya sɛn? Sɛ ɛfiri August mu ɔfa November sɛ bɛyɛ 4 months mu a. Na nyinsɛn no so adi 7 months? 7 months. Na kyerɛ sɛ wohwɛ a wɔnyem no firi ne baabi na ɔde baeɛ? Saa na saa na mɛtumi akyɛ. Mepaakyɛ ɔni wopɛ sɛ yɛbɛyɛ DNA? Sɛ me me sɛ ɔno bɛyɛ deɛ ɔno ahome me deɛ me ne awi. Mepaakyɛ onyaboterɛ wontumi nka saa wanya ne nada ne deɛ ɛsɛ ɛhwehwɛm ne ɛhu akora ne papa eh, gyina so ma me. Jennifer apɛ sɛ ɛyɛ DNA no? Mampakyɛ am gye tom sɛ pɛ sɛ ɛyɛ DNA. Mepaakyɛ ɔni mea mefa ho ka na bɛn na abɛba ne akɔ DNA no? So deɛ bɛyɛ 3 weeks time. 3 weeks time? Ɔsan. Kuro bɛɛ so na awɔ no? Ɔsɛ sɛ. Kuro bɛɛ so na woyɛ adwuma no? Me ne madamfo bi na ɛkɔyɛ adwuma wɔ wasɛ kyerɛ bɛba no me nso dɛ nim hɔ. 3 weeks time, mesrɛ wo yɛhia wo. Bra ne yɛnkɔyɛ DNA no. Sɛ ɛyɛ wo ba a, gye wo ba na hwɛ no. Ɛnyɛ wo ba a na baabi a ɔkɔfaa ne nyinsɛn, wɔmfa n'adeɛ nkɔ. Wote aseɛ? Me ara mefa DNA no ho ka. Me ala mɛtua 2400 no ne ayɛ DNA no ne yɛahu baabi a nokorɛ no wɔ. Enti ɛnna 3 weeks ni, ɛnɛ 3 weeks mehia wɔ ha. Mepaakyɛw, montwa calendar no yɛhwɛ ɛnɛ 3 weeks n date. Abigye, monkyɛ ma me mpaakyɛw na memmra ababaawa no a ɔto hɔ akwadaa ketewa ne ma mmiɛnsa no. Ei, moyɛ nneɛma o, moyɛ nneɛma. Monkyɛ ke ɛnɛ 3 weeks ne ma me. Shadrack, eti ni ɛnɛ 3 weeks why? Ai, ne yɛnkɔyɛ no asomdwe mmra. Ɛnɛ 3 weeks yɛ 6 August 14th. Ɛnɛ 3 weeks yɛ 14th, 14th August yo, 14th August. Ibj mu ne ne nka yɛne wo bɛ communicate akɔpem sɛ 14th August ne bɛdu. Jennifer, 14th no anɔpa koo na ana ɔba no gyina ha sɛ woama ne ankɔyɛ DNA ne deɛ, it means sɛ woboa na wode nyinsɛ kɔsi obi. Nti ɛneɛ woabɛhɔ ɔba because allegation no a wɔbɛde ba no ano ɔden sɛ yɛkɔtwa scan no anyinsɛ de bosome 7 na mesome no wotran bosome 4 deɛ a, ano ɔden. Dr Mensa ɛgya tawia no, Jennifer, mɛtumi aka sɛ asɛ wobaa woanka nokorɛ bi ankyerɛ yi. Wobaa yɛdi nkudu nkɔmmɔ so woanka sɛ wowɔ ba ɛwɔ mu aba noma nyinaa akora ketewa. By friend sɛ n'abusuafoɔ no, boy n'abusuafoɔ no abɛgye nkwadaa no a ɔmo ni me nkyɛn a ɔmo wɔ ɔmo wɔ. Na saa boy no wɔ yi? Mpakyɛ, wɔ ni ha. Ɔwɔ aburokyire? Mpakyɛ, dɛbi, wɔnni aburokyire. Last time na menya nteɛ sɛ ɔmo kɔfaa sɛ nneɛma bi o sɛ mmea sɛ mimi ne nni hɔ nom nti no. Na adɛn na woyɛ, Jennifer, woyɛ wo ho saa anaa woyɛ abaayewa koro no nti wo maame sɛ wo ma nanaa abibifoɔ ɛyɛ ɛ mentality abaayewa korɔ wo? Mpakyɛ, maame nka sɛ maame sɛ menkɔ sukuu na me nti mɛyɛ efie daakye. Ah, eti ɔno no wo ne akora no ɛyɛ ɔbaa? Mpakyɛ, ɔbaa. Eti ɔbɔ yɛn abusuafoɔ hɔ? Mpakyɛ. Ɛwɔ kuro bɛɛ so? Ɛwɔ Lake. Lake. Mpakyɛ. Na wɔn nyinaa no na ntu ampusu sɛ wobɛkɔ sukuu na wosan kɔhyia nsɛm yɛ aberanteɛ yi keka yi, nokorɛ wɔ mu sɛ wokɔ na waba yɛbɛyi yɛnyi yɛsɛ ntafo na wagyegye ne sika? Ɛdeɛ nti na moyɛ saa? Mpakyɛ, obiara nye ne sika. Ɔno ne prove sɛ yɛnkɔ sɛ nyinsɛn no, obiara ne wɔn mu ɔkɔ no sɛ wɔma ne sika. Ɔno ne kaa sɛ yɛnkɔ sɛ nyinsɛn, sɛ yansɛ nyinsɛn akora no nyɛ ne ba. Saa na adeɛ no kɔyɛɛ? Mpakyɛ, sɛ yansɛ no a, maame mfrɛ no nka nkyɛn sɛ akora no yɛ ne ba. Ɛma mi gye ɔma mi sika bia bi nti sɛ mankɔ sɛ nyinsɛn no a, ɔnyɛ nan so ɔbɛhwɛ ba. Saa na ɔno n'asɛm ɔkaeɛ no, ɔmo obiara sika biara bi kɔpem 20 million a ɛno kora mesi mi so. Ɛnyɛ me frɛ de kɔkɔ gye sɛ sika nka 20 million kora nka ama so onim sɛ de kɔ sɛ nyinsɛn nti yɛn n'enwumere na yɛfrɛ no sɛ nyinsɛn yansɛ nyinsɛn bia nti sika no de kɔtɔ nneɛma ɛna afei ɔkeka ne nsɛm basaa. Baa ɔse mu kɔtwa scan na 7 months ne akyi ne matena bɛyɛ 3 months, 4 months, ɛno nso nokora bi o? Mpakyɛw, scan de ne kɔtwaeɛ no na yɛ 3 months 2 weeks ebisa me mewɔ 7 months, me wɔ 7 months. Akora no yɛ premature. Mpakyɛw, ɛmɛ yɛde nhyɛ incubator mu nyinaa nti me mewɔ 7 months nti saa wei no akɔfa aba no menni baabi yɛkɔkɔ yɛkɔtwa scan de no ankasa ankasa de na yɛ 3 months 2 weeks ɛna ne da so. Na yɛ sɛn? Na yɛ 3 months 2 weeks. Ɛna na ɛda so? Mpakyɛw. Eti wo deɛ ɔgye wo ho di sɛ yɛ ne baa? Mpakyɛw, megye me ho di sɛ ne ba. Eti ɛnyɛ DNA no? Mpakyɛw. Good. DNA no na ebɛtwa tietia na asɛm biara de n'asɛm akɔ. Me maame nso mansɛm nso tia ne n'akyi waba ma ma efi wasate adwuma baabi a obi. Awurade nhyira no. Yɛkyia paa. Ɔbaa adwoa nso, Nyame nhyira wo.